Tia Mamen Franchia, Mamen Chia, na Menjessa, what to say. If you ever call, a drum was what to say. Put me there, ye dear. Say, when I remember the patron near. Na, the bit to me, I can say, yea, and yea. A radidi, cafe, and nimunyam, enka. Ono, a radia do yenti, na yimu yenti. And a pay, so ama at the papa at Chiania. And I think to and yade ba nenim. And yang, a radin quating, and nimunyam, enka. A dear a woo we are seeing no more a year now, ye. Tremio, a dear pan, a woo we are seeing. Semi Casaimpo, Manua me to be bad by, and Yamia. As of ma, and Yamona, Mahua dinner, Mamma to me yet. A year ratty. The day you create Yame, why Yamaye. Yenya Quenya sa dear chin na Yenu Yame a dinkoma and ye. Ayono nado. Ayono ne humobro. Ayono nadoye. If you there know me and some maniti yena mehen yema ba kumi yenubia na mesirade enyame ayewa. Bitimi da ayonoa mentumi anda ayonoa utimi didia ayonoa when didia ayonoa bibia de modo matu ye de be shini pabi yekuno ya yire ya mampanyine ye mey yen sorry ye radia benem se radia odo ma chance ye no odo mbekwa wie ye papa ye kunyuma so ni yenyuma ne ye ya eye radia ye man be ye ya eye radia ye nanana ma pe o me di ato no me di amaye edru se be no nso so ye be ye bi ato aso radia na be boaye se radia be boaye na se ye nso so ye se se no nso so abonso wetro wonem de obey afan ho and pay me mo akwa baba dwumadi so betimi a join on Facebook so person join on Facebook Baba so radio no also am dance say we fidie no Adom 106.3 fan of fast trade e wo ma miensa ye no mo som ewa ha ente ye ntimi mbie ya no na ye nkasa wa abramai wo mumbi wo ma no na nyame ase ye bechi mu miensa obaba kubia bede nyame ase na menso so makeka niemesi ano na yedi etutu ye hofo obaba ko bede nyame ase mahesenia nra maheda medemani hwe senia election bebe mampanyine na ma o mampanyine dada John mama so enam voter and my baby so we nama I was watching na my head there shitting na yomo yin na no more yesterday yomo de besom ye enye wo munti they want to serve Ghana but let me be some of the saying komo tumi pa so mitimi be sie kunya so a enkom peja mo am so yaba but omo ni say to me no age yen ye to aba e de mawo. And that makes it say, me be a powerful person. Also, a powerful. But who is the woman being to think as a maba? Chinchina among the Kunyasu. But they are appealing to us. Almost 3 years. In fact, I never one of my ocean is now what they may have to say, Yame. Say what Bomiam and who you want, young say woman penny, who bet me Kunyasu, give me number 2 Baman.
Yeah, now, the many people I mean, when I say young citizens and you value and Hosadia. When you want to say, this a me the men Sakokurumuti, a seat, the name, and son with me at the Tenekunyaso dia. It was here, boom. That is why I went to me mount 50 cities and now 50,000. Now, what Tenekunyaso 50 a year, 4 years. Now, not just what cheat to, but use your level of intelligence. What you know in the amount. For sure, it is, about to their policies. Everything I mean, what the entire movie could have a movie, you move at them. Because who name answer? Obi Kasa, now was we Kasa, no way to you on a family, so maybe so. Would you know why did the Ghana so the next 4 years at the Ghana? What Ghana? That is how you have to think. But I don't know. You don't value yourself. You don't appreciate what God has created you to be. And you, Obi Kasa, that was for that. Where did that tell? You are not making a sensible use of your life. One Kasano, boom. Value yourself. Respect yourself. Because now the Tuaba, America for these and they say may read baby, Efa, Wamo, and leaders. So I love reading some of these things. Say, but yeah, well, you value yourself. Me, and I meet me a movie, I be a president. Meet me a movie, so I be a MP. Oh, then you may say, man, no. And mammy and saying, but then you may say, Eddie, Amagana, send me a Makuma. Na me de tosu biara na ba ko ade nyame ase ama ye mai na ye ne nyame ase e ma aban a wo so Bible nan ka se bompa ye ma opposition party o se bompa ye ma odikan for so na the Bible na show ye rekete. And so we pray for them na wo nyame moye the Bishop of the Women Ministry in Church of Pentecost greeting greetings is holiness unto the Lord. They say a miracle for will be added in Chianoba. And there's a miracle will be as a Maya some yes, now they are also Pentecost 4 miles so woman and say holiness unto the Lord. I'm sorry I won't be out there. Which we are and be able to quick on the Facebook, so which we are and as audience and the mommy will WhatsApp 0509 15 10 10. Now you make quota. A Mercury, yes, from yes, Mamma, a Mercury arise, and he's shine. A Mercury, would you for a Mercury? Shasiana 1 minute bomb pie. From my Ghana, said you made it to a comma to be a bit my career for a bit my doctor for Moses said a corona in Yamea, do my Yansana be before more. It made the Yamiase. If it had the Yamias Yamam Penny, Yamia fan of so manage this situation, no, which we had the Yamiase and Quada, what feed you on and Quada, Yamema and the young summer, or my woman's scholarship. We can thank God and yet the uncle for the continue into the Yamiase. The Yamia say, the Onyamia, the Omo, Ayanso, and Fakwamani, a catcher, rather say, rather don't want to move answer. Now, but was so, yeah, but was so no, Radima woman and Sanya Kukodrona, or Radin Trey, he also or Tua, or May as Somoso. A Mercury, Christian or 4 years so, and Udifoba and also for Mammy Mary, a Mercury Mompai. Ura yada wase dade yada medasi na menhira Ewrade yada wase we ya tete botan yankopon Ewrade ye jawa yentumi nye bibibia. Yes, Lord. Esanse ya hoden no wo kase yankwa na yekọ wo kase yantsena se na yetsena Magasa ade nyina mu no se wo Kristo wo nka ho a yentumi nye Paul say yetumi ade nyina ye Kristo o say den. Hallelujah. Paye page ye mampan ba wanim. Wo de wutumi ade nyina ye nti.
wona wo menyansa edi mbo man me bompaye gya ne hyɛ wo nsa me de ne kra ne nipadua no honhom ɛma wo tiasefo Nyankopɔn saa mmere yɛ adu election time awurade mesra kokuduro na mo yɛ nyansa ne nimudie edi me yɛ man panyini ɛwɔ Yesu Kristo din mu awurade so obɛkɔ aba efiri wasafo awurade yes Lord eti me bompaye esra hoɔden bambo mesra de ma wakoa ɛwɔ Yesu Kristo din mu na titafo nyina mesra bambo ahoɔden ɛde ma mo wɔ Yesu Kristo din mu awurade ne ɛbɛyɛ kwansidie ɛbɛyɛ yareɛ ɛbɛyɛ owuo ɛbɛyɛ basabasa yɛ bompaye twom yɛ kasa tira sɛ nyɛ adwuma ɛwɔ Yesu Kristo din mu awurade fa ne yɛ fani bubu fani juri na fani te awurade me da wase woni nkwa wodi ama no ho me da wase woni titafo enkwa wodi ama mo ho me da wase wo bambo kese a wodi ama mo ho asere nka wodi se ogusu kra ne besi samre ya da wase ye se wanyonyam bebre wo wadom ne nti amen amen also ba Mary also to us so bompai and my yembeya omo tre and sorry omo tre we are on baby September kitwana so betre woman adano man penye say yes ama woman so bepiane ni me name ye baby ya binye sika na free o kawia on de waka sika na baby be free woman be no aduane ama yemma who here papa diane o de man kwada no enyo mo mpumo dinimu eyiye awofo amowo wo mama oba tem bia twere kronkron no se wo ma no omote se agyan a ehye okutukuom ka doza baha obey man obey mafiara oba no ote se agyan your weapons in life are your children Indi pebia wa wo bia no wo ma no omo ye agyan they are weapons omre wa brim onkokora brim so you huru ni fear obom paye de amankwada no a you pray with that passion they are our weapons ye benya baby agira obi so say wa beni me obi ni me mame obi ni me fiampra obi ni mo se bonsu but me minti obi betimi aka say enhira ne yefuna Owusu-Ansah demu and it no for onom ano it is a blessing to give child out and when the children becomes weapon and influential it glorifies that family so me bobra fun bra tantan so a egu abusuan animo ase miti ba kom nyame ba nyame afra Mary bompai ema yemei amo yen sore mrantie ne maba bebre so o ma wie school mo ni adwuma ewrade mo awo because me invest wo me mbemu a me ne mkwada ma hwe mo school ti ya me ka me ne de America o wie university 3 years 4 years o mo tifi ebi mo ha masako to efi bi ama wo mo a so mo sua ade pa enye comfortable opportunities ne ebi amabinom no akura ba kwa me ne kase kuma se wo university no opeso ware na wo ka kire me se me adwuma wo ya fame na sika etua ma me no o ka amount no na me se me why ye was daddy only 700 a month and I'm say why ye uni me dia etua me was there being shot and I'm say manage ne kakran and kurano wo mu wi school a wo mu aspiration wo mu ni wo mu pro wo mu fon kro mu yusu kura na tire kuro wo mu pay me ba ko mbe ye mo wire pa wo mu de enya asem tutua o hwu wo mbe gina so eti Mr. Bompa ma ma abamba cho me da si Mr. Vedas ye nyankopon na no pay ye koso de ani onyam mounts
Esan se emfi ahoɔden mu nti na nɔpɛ yi asɔre nti na ɛsɛ yɛde ani die mania ani die sɛm ɛno nti na yɛfi yɛn kra mu nyinaa ada wase papa yɛda wase ma abatan yɛda wase nea wayɛ ama yɛn mmɔfra yi ɛyɛ yɛn fɛ papa mmɔfra yi starting so we wahyɛ wɔn so apedu sabre yɛde ani onyam ne ayɛyie ma wo din esan sɛ wo ne yɛ ahoɔden na wo ne yɛ mbasa nti na wo ni mu a yɛntumi nyɛ nti papa yɛda wase na yɛkɔ so asrɛ bio de abatan ahyɛ wo nsa papa yɛsrɛ dom yɛn na ma yɛ nyansa na ma yɛ nimdeɛ ma yɛn ntotopa mu ahoɔden na yɛmfa entete yɛn mma yi saa na yɛsrɛ de yɛn mma yi so ahyɛ wo nsa wo a wafi nnwuma pa ase wɔ wɔn abrabom yɛnim yie sɛ wode bɛkɔ yɛ pa papa ne aka biaa yɛsrɛ na wɔahomɔborɔ so na fa dom wɔ ɛfiri sɛ wo na wodom yɛne a Awurade yɛwɔ saa na yɛsrɛ de yɛn mampanyin ano kasa a wabue ɛsɛ nkɔlaa yi yɛdie nti papa onipa ntumi nyɛ biribi papa yɛbie n'ano nanso mmoa bɛba a ɛfiri wɔ Awurade hɔ papa yɛsrɛ bɔ kwan to baabi ɛkwan ni papa yɛsrɛ frɛ nea ɛni hɔ ma ne mbra ma papa yɛ ano a wabue ntumi mbra mu na yɛ mmoa ma mmɔfra yi mmɔfra ɛwɔ ase a ɔmo nso ba bɛtwerɛ yi yɛde wɔn kra wɔn honhom nipadua nyinaa hyɛ wɔ Awurade nsa papa wɔn nsɛm na nyansa wɔ wɔn nsɛm na nimdeɛ wɔ hwiegu mmɔfra yi so papa fa dom wɔn nea yɛ den wɔ mu ma wɔn Awurade yɛ wɔn mmoa saa na yɛsrɛ honhom fam ahyɛdeɛ bi yɛ mfiri wɔ asafo Awurade na etia mmɔfra yi wɔn a ɛtwerɛ ne wɔn a ɛbɛtwerɛ papa yɛsrɛ wo din mu ma ne nyinaa nda ne hunu sɛ nneɛma nyinaa toto a yɛde anuonyam ne ayɛyie bɛma wo din wei na yɛsrɛ wo wɔ dɔba Yesu Kristo din mu amen Amen. Amen. Wow. The prayer of the women's ministry. Emeku Krista. Papa. Also my young cray. Oh, hey, university. Ochradie. We a lecturer. So take the whole tertiary institutions in the whole country. You know their challenges. You know it very well. We are dean of students. And so you know where you are coming from. Also, I know where come from. Because maybe you're free banner. That is what you do best. Let your prayer go out to them as you know their challenges, the things that they tell you all the time. Pray for them. Pray for them. Pray for all this young generation. Please go ahead. Thank you, Papa. Father, this morning we are so grateful unto you. God be heart also. And we lift every student in the institution before your throne of grace. Father, we pray for divine wisdom comes from you. Yes, even Lord. as some of them, the continuing students are going back to school to finish their second semester examination and coursework, we lift them before your throne of grace. We pray for divine protection upon their lives. Father, we build a hedge of fire around them. Yes, and Lord. we declare them untouchable by the enemy. Order their steps in the right direction. We pray, O God, that you open their eyes of understanding. Yes, Lord. Grant them the skill, the wisdom, and the knowledge that is needed. And above all, give them the spirit of excellence. That wherever they find themselves, they will stand out. I pray them that are also using internet and everything to also finish up. We pray, oh God. We pray for financial breakthroughs. We lift every parent of a tertiary student into your hands. The silver is yours and the gold is yours as well. Yes, Lord. Father, we pray. You are the great provider, Jehovah Jireh. Provide their needs. Provide, oh God. Provide their needs, oh God. Provide. And make a way when everything seems impossible. Yes, Lord. We pray that you keep them, you protect them, and you surround them with your glory. Hallelujah. Even as they finish their semester work, you, the Lord, will be glorified. In Jesus' name, amen. Amen. Adom 106.3. Baby, I will be we are grateful. We thank God for your life. More Facebook, more chre. Chre na more chre na yada mase.
Be very powerful prayer. God bless all the women's ministry. It be so woman sorry, make cool slogans, you know. It is arise and shine. Pentecost for actually woman dear, almost say Pastor Francois Chromo dear, Yehovah in Shroud, Yehovah in the Wachi, Methodist Francois Chromo dear. Assemblies for the way. Well, assemblies, women say Christians and the about what was CSC now the about CSC name says, "See you, and I am a church, a ornament, your bomb, your ornament, and a cry. A Catholic for the years, say, I do a Catholic for the years, okay. We would have been I do at the year now with this. Catholic in the Abaya, who knows this okay? Jim FM. That's all you want. Roman the Abaya, we would have good here. Okay. Right, Jimmy, Patos AI before the Bohoka and the Bowen chain, Santos. Center. Sanitizer. What the Bayo Hona the Iowa car, Hona the Iowa car, inside now the what the Iowa and Saho, come, Sabaya, Corona on coy. I don't know, man, Peggy say your mama in the Yenshe, your mask, and Bomber in a shed. Me to Kakra, where you know, your back casa Kakra, now you're the Achresan, you Yamese. Me ma unyame do mama me no they are for signs and wonders. They be na bit me ma signs and wonders in century ni amama de no abem. Mama me papa osebo nso yire we free mo papa osebo nso we free mo na yire me ma na shedden. Ma me pa to me ma shedden me se fiada na ye beye na wotwe eda of papa osebo nso. Papa Sebun so I Baptist for many years. As some was more Ghana Hanum baby Papa Sebun so more Marco Baptist that day. You can never forget this man of God. All believers all night so because he called National Theatre. Yeah, no Papa in the Bekasa or Casawi na interesting. Dr. Sebun so I ready the fiada. All right. Many about also a papa that form a year or so for watch a champion. Mema was shedding one year was winning in a trema. My name is Jadi and the year and I said, all right, it's over watch a champion. Bishop watch a champion. Mema was shedding. Adwa mame famfree also adwa for me no ba mame famfree Krista wonyame se me ne me ma Awurade di won mama me no me ne me ma Awurade di won mama Isaiah chapter 8 verse 18 me ne me ma Awurade Nyankopɔn di won mama me no ye hodo mo man senkyerene ene anwanwade adwa ebeye den na we no mabe me wonu say praise before Assemblies of God for do ma de aba e ma yesum ama eraze ye kan mfanti ana ye be kan twi yesum ama erade okay Divine Holy Light Chapels also almost say arise and shine more resurrection power for the enamafa. Oh my God, you're so hard today. A Catholic for the macron, yes. What can be pa? The mammy, macron, a macron, a rate. Carry mammy, we omana, a baby, be the body the chrome, no, also one the best one. Roman Catholic, dear. Maybe I'm a Denya Mamo. You see, I have pity a Gumesonia and Ketua. I'm a Nick home. Yet the goose is a sign of cross. One of these days, Mayor's service, they be ready. So, yeah, my petty bicacra. Yeah, I'm a man, your Roman father. I mean, yes, I may could be me, Papa Bua poor me. Just I was in the Quaku anymore.
Adwa. Papa. Yenkasa. Papa medasi. Me pacho. Abofra no ebetumi aye nsenkyerɛnne ne ahomade a onyame hya na ɛsɛ wo ɔwofo no brɔfoka sɛ mɛka ne sɛ you stay attached to the child ma abofra no ɛmbɛn wo because abofra no bɛn wo a ana wobɛtumi ɛde nneɛma pa adua ne mu na ama no atumi abɛyɛ nsenkyerɛnne ne awawade enipa na yɛsɛ wode abofra no ɛbɛn ho a wode na ɛbɛn ho sɛ wode na ɛbɛn ho sɛ wobɛtrɛtrɛ no na watenetene no nti nneɛma a ɛnyɛ na mfɛ nimonyam hyɛ mma no wobɛtene abofra no adeɛ baako a sɛ ɛdi mmɔfra nya ɛne sɛ ɛyɛ ana yɛnkyerɛ wɔ mu nsonsonoeɛ a ɛda ɛwɔ me ɛne ɛwɔ yɛn ntɛm ade no wei ɛyɛ me dea ana wei ɛyɛ yɛn dea nti because of that no ama covetousness ne hu sɛ ne sɛ aka ne twi no pɛsɛmen kuminya ama pɛsɛmen kuminya fomfa yes thank you fomfa aba emofra no abrabɔ so nti wo hwɛ a ebi ankwada mmienu kura wa wo mu fie no instead sɛ omu bɛ share together no omu fom ɛfa wei yɛ media wɔn hu sɛ ɛno ɛna ɛde stealing bebrebe aba na ndị ɛsɛ daakye ne ɛbɛkɔ fomfa no but ewiadeɛ wose em na de deɛ ewiadeɛ aba no me pa che wan kronobɔ ewi kronobɔ nti ɛhwɛ asie firi baabi efie enteteye a yɛde ma emofra no okay but maybe the eneno me gina saa attachment no said the ebeya maame no eja no ede ne ho ebe bata abofra no because when timi amfa wo ho ambata abofra no ewo nkomodie mu a ode ho be bata obi foforo ono no onte ase se abofra no anya mede na mawo no ojina ho man senkyerene ani awawade enti no entitiye mu no to betinya tete abofra normally no ya me edu sa pepe so ya na me pese me kasa kire awofo na omoma no ye teenagers no teens no adolescents no omoma di efiri lemfa ni free 13 di besi 19 for no so yen ben wom because edru ye wo mofra na yetimi ben mofra na but edru sa 13 to 19 wona enna mo se mofra ne da suban bi adia na ano ahini ntino mayen awofo no yete ho free sa mofra no na ama mofra no ensenkyerene ne awawade a ewurade peso mo ye no embedded. That period is one of the difficult and challenging period. Ewo oba kan bia brabum. Se eduruwa wan hwe ya obeka se wunimu batete. Eduruwa wan hwe ya ebeye wo se abofra yi die wonye ensenkyerene ne awanwade abofra. Eduruwa my parents bebre no give up. But sabre so na eye bra esese yɛde mmɔfra no ɛbata yɛ ho na yɛtimi ne mu di nkita ho na yɛtimi ehu wo mu haw na yɛtimi ne wo mu fa adwene na yɛboa wo mu ɛma wo mu solve saa ɛhaw no nti na deɛ mema begina the teens wo mu asese wo mu tworo nsɔhwe ɛne wo mu a wo mu ba betwere edi ewura omu next step no
woyɛ ɔbaatan na woyɛ wofo a ɛsɛ sɛ wotwi bɛn saa nkɔdaa no fa wo mu bra wo ho ɔbɛyɛ peepeepee ɔbɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛm fata but sɛ wotwi no firi wo ho ɛpam no firi wo ho a ɔntumi ɛmɛyɛ nsɛnkyerɛnne ɛne awanwadeɛ ɛso nipa nti wobɛhwɛ ne kasaa mu sɛ de siesie no ho because saa berɛ no ɛna wɔma siesie ho nyɛ koraa saa berɛ no ɛna wɔn kasa anyɛ because saa berɛ no ɛyɛ na wɔn nte awofoɔ no ase ɛna awofoɔ no nso ɛnte wɔn ase ne saa no nti na de aperepere ne ntawantawa ɛbɛtɔ wɔn ntam aburokyerefoɔ no koraa deɛ 15 17 otu firi fie otu firi fie ɔkɔ aban hɔ a yɛbɛma no tu yɛn aha no Ghana ha no yɛnni saa means no enti na mmɔfra no ntu but ebi no koraa bɛkɔ ɔbɛtumi akɔhyɛ n'adamfo bi fie enti saa berɛ no yɛ berɛ a abɔfra no still ɔda so yɛ nsɛnkyerɛnne ne awanwadeɛ but nneɛma bi na akyea because of the age na wɔwɔ mu no youthful exuberance na wɔpɛ sɛ wɔsua nneɛma biara bi sɛ yɛ bɔne o sɛ yɛ papa o wobɛhyia ne nyinaa de afra nti wɔwɔfoɔ no ɛna wɔsɛ saa berɛ no wotwi bɛn abɔfra no na wotumi ɛtete ebi firi mu woyiyi neɛ ɛnyɛ no ɛfiri mu wɔabrɛ wo ne menya kasakyerɛ ɛne ayɔnko ɛkyɛ sɛ ɛwɔ sɛ wonya berɛ wonya adagyeɛ yes when they are the things ɛwɔ sɛ yɛnya berɛ but saa time no so ne yɛnya berɛ ma wɔ mu ɛsiane sɛ saa time no sɛ woni bi te fie na wɔ experience bi da adwoa yɛ ma mmienu yi so gyina hɔ wate papa mi gyina hɔ ɔkyena yɛ patrɔtrɔ ɛbra wai papa mpatrɔ mate anaasɛ articulator koraa mo wai papa mpatrɔ mate ɛde bɛda gyina hɔ a maame Mary Ajikum daddy Fabi esoso ema yen abra ye bre no ekọ nenim nsi ya wo beje dia ye morning show me pacho yo daddy me dase daddy already show me pacho se ne mama Krista e ka no e ye no krepa me obi ofie me wo omo churo mpanimfo ne eyi omo wo ba be churo ni nyina na e ye se ne mama Krista e ka no pepe na wo ma no me ho se ase miere na etwere ho me pacho bayi ba ko etwero SS no na JSS no nso ba ko be twero na je wo no o boss ana me pacho you 5 years na me o 4 ni nyina daddy evienu me pacho you daddy ani so for je ko ya de Jimmy fan. Daddy, enti say no that be ya ka ho asem. Daddy pacho you 5 years old was say. Pacho 4. Wow. So alhamdulillah. Daddy, enti pacho say na mama e ka no. Ya me asem tre enyum aduasa enso no animum miensa se bata awurade ho na ye papa e ka so obi bata obi ho a se unya bre etie nipa no okay se ye betumi aye papa wa awurade mu kura je se ye bata awurade ho sa na ye meyi nso so betumi aye papa je se ye ma won bata ye ho. Oh, thank you. Enunti 13 years me 13 years a obetro no nso wo na enura nwumre se me ko fie no nioma eso ye nyina ewo omo ye enkrof ayi nkoda afi na omo sua ade enunti okwa abonten no wakosua bi aba nti se fie we nya obi obebata no ho no no so de papa be mana ni okwa abonten a ye kire no na odi nyini. Okay. Eno nti se ne mama kae no ehia pa se ye ma omo bata ye ho. First na sa de na minimu ye sa akola be ko school aba na obebusa no se ne ekoye se ne na ade na musua ye but me frase se me yes ade no ama aboa me papa. Se eno me koye no obusa me mama koye na ejom ti sei. Ono busa me.
because my master akwan na beda ho first na menye esan say my master akwan na beda ho nti eno no di kan ba be busa mama eno ko krom ne krom te sei ni se nyankopon adom na ye na me sumi busa ne se na school nso na hot sei e de na musua ye subject a mo eye no de he na wuto sini wom because bi o wa na bia onye ya peti chama no ofie na oboa no eno nti because our 2 na ye pese o tro 3 no nti bi o hono mo na ye say ye boa no nti last week mi busa no ba ko me ko ya me ni di nkoma na mi busa ne se ono aka kire me se mama na ye subject ba ko na mentumi anye efise ne e ba ye ni nyina de e ya de anoma aye de da wo 3 na ono enim na me se sa de a eye na se ye penti se ya peti chama na o start ya kire no eno de sa e hono mo de nti sa na fie ntete ye no nso ese yetumi ben won ye busa won abrabo mu de won kasa won aneyo ye mu papa ebre enese ne school aye no ebre bie ni ho aye de chi won tena se ye kire won efie enuoma no efise ofri JSS na no ko SS ofi wa obi okra obi ka kotena school bu wa enu nti bra o mo wo ye nchen 13 ya na ese ye kire o mo no ase ye ko ofie no mi ko ofie me kire ne se ese efie si a ese oye no onhwe ni nua panyini no o ha memre oye ni o ma ni nyina abato no oye anu aye ne outside ti o mia na ni ne daache na me kire ni because oye na se eka ne ho a eye ne hare se onyina obeye ne ntam so ba se wanye wantie na wanya ebedu ono ne ye beye ne din eno nti ese sabre ya ne etwe won be won da nioma pa bia ehia se ye di wura won mu no ye ma wonya won kasa ye mu oni ni pantem ade mama e kan ye ade ekoso pa apere ye omo wo fie no ese study won ade bi o wa wo de ma wei wa cha ma omo nyina ono nko ade na ni nso ese o ma ni hu se no sa ade no emboa no o de sa nyina ebema enkoyie nti ye nkyerɛkyerɛ won kasa ye wa hu ni die mu wa hu ni se be de me ka ne ho ase no pere papa ka kyerɛ me se nyoma bi wa me nkyerɛkyerɛ no na enkoyie na me friend na me ka kyerɛ ne se onye ne ho sei nti se ya nkyerɛ won a okɔ abonten a nia obekɔ akɔfa no na eno na ɔde nyini eno nti ese ye ben ebia wo wofo anopa yi wo kokrom wo yi sika to ho a wagya won ho ukɔ obebe fie no umbusa won hwe ekwan ben na mofrɛ yi befa so asua enioma pa ese omunya eno nti me pakyɛw wa wutie me bia wo sorry a wugya wo ma no ho woni won kasa woni won ni nkomo wa men kola na omo ye wo ma but omo ntumi nka ensem a hawo no omo no enkyerɛw eno nti se ye ben omo a ebema ne hawo mo nyina oma ka kyerɛ yen na yen so ya kyerɛ won kwampa no na watumi afa so na aboa won dachi amanse kyerɛ no ene anwawade etumi abam amen Mami aje kombeda se papa odi vo ba fa kakra so yeso e na ye bere ochina emeku be ye fa na wan tibodi e china beto aso wai da me da asenya me nshira ya me so me kan se wo yo wofo a ento ba jeje mu ento ba jeje o yen senkyere ne anwade e ma fa ro ya na ju so bekum Israel for emma memma every 2 years akosi afio se bosome no eye Moses maami kura ne ba Moses onim se ensenkyere ne anwawade bi owa onyankopon adue wonimu obo no ho ba de ne sie ya akosi tamwa avi na edu se edu nyame de se nyankopon gasa eye oja ne ma nyame ma Pharaoh na waya na adue sanko obi kum Israel onu na hye Moses mania nyame akanfa no ho na ye den ebam enti wo yo ba tan a ya wadwen se wo be ye adwuma wo be bo ba no ho ban kura no ento na jeje mu emfa ne nya fie nko na ento na basabasa obi kura betimi amana aduane a enye aduane papa di yare ana bone bi ebe wura kwala no enti nyame kakakra ne se wo yo ba tan a kura wo ba no bo no ho ban botaya nyame di ade amano no wo na wo beye na saade na abam wo tu na jeje mu a enye adwuma enti me tu ye nyina abatan fo se kura no
Moses maame kura Moses no na enyame aka fa no na ba mu enti wo so kura wo ba no wo bɔ no ho ban a na enyame aka no ebebem madachi wankase wani ji aye den ewie wo pɛ Adom da ase Microphone Madam say Krista Medase Osofo ba Mary Jacob Medase Odifo ba sesu meda wonso so ase America yesom Merade the nyansa we ni medie wo ma e wo Ghana mu ti say ya na se ye be ye adwuma ne ye be ya sede a be se Ghana say ya enya aban Ghana say ya enya asofo ewiase say ya eye eja ene enna America ba cho mo ne me ya adwene de e ba cho you baba se wiase say ya eye eja ne na ya nye ya sede si ye ya sede na wo ba kakasafo a enya wona abete ne kane so wo ba kokonya enya wo ma ne papa na abete ne kane eno se na me ne baba ko head am na tro but se mo am committed is mon kenka bibi fa Susanna Wesley hwe madodo a wo ye 19 nenso so ebi wu ye de ka ye no onya bre every day ochi akora na ba ko every day bia it was a John Wesley be ye adwuma na Charles Wesley be ye adwuma a ma minute dedication and commitment every day we engage in the babako every day I said more also engage mo ye bi no engage mo be se ken fa Susanna Wesley ho de send the man wo di pia de mem wo se Methodist sorry gina so na Susanna Wesley bi ewura enkwada ni sunsun mu ka fa kire wo me no mbi no so ye ma no wo ho man senkyere ne ne amamade ye betumi aye amen abusua ye betumi aye amen be see ye betumi aye amen ye betumi aye amen nyame ya adom ochina emeku be san ahia amen emeku be san ahia also we Emmanuel J good morning and wa woda and happy birthday, God bless you more and tennis wa my radio so no Mami John Koswan one pampao amen on mount pampa ne tone in there and where would you be on the others a micro for Madam Ase Yamea Dumwa or China Yadishia more channel what questions be at the brand micro for Yamea Dumochina you bet to us 0509 15 10 10 and be about to us more matches and more that a miracle for national almost also a invest in your children or China you better ya ume bokro no obefunu na wetumi stop o free akoro no bom se wo mokofa ba e be ka busia wo bakromfo no o shaase efirifie sa o suma no wo koba no mfa sika na ma mfa balance na ma o vi se baby o asate bokro no fridge num no mark wo din kosia papa bi ani siwa o left and right no wa fa no awe krono kase pa tachi amwa no hobaye wo bia no wa obokro no a e shaase efri abontere o shaase efirifie. Let's work it out. If I tell me the master why? Pacho said us. Yamin Papa. And Yamin Shaw, I do. And conference, you know why? I was the other answer from your son. Let me make you for a soft a mommy and a powerful a team. CJ, good morning. CJ, be fine. CJ. Papa, na bibia find it. Let me Adom Papa. And I would hear the my ekoye. Papa me tie pa. And now pay. Ya de to so. Sectors ni na papa and now pay. You be here. Na the almost the computer so the internet so no watch check there. Papa ma check it. It dey obe punch mo. You be boy homodin. But with the obe. Na we know here. Let me Adom Papa no hoya pa. Na oba o ma na peg anza na oba. Papa na pa bia. Ken wa anyem no. Ken wa anyem no de o kan ji. DJ, ya me Adom